Leviticus Chapter. Na Aaron ma Nadab ne Abihu fifa won jaso ade. Na wode ogya gugu mu. Na wode aduhwam gugu so. Na wode ananaja a onhye won ho mraba Awurade anim. Na ogya firi Awurade anim be hye won. Na wowu Awurade anim. Na Mose ka kyerɛ Aaron sɛ, ɛno no de Awurade kan sɛ, wɔne a wɔtwe primi no mu na mɛyɛ me ho kronkron. Na ɔman no nyinaa anim na mɛhyɛ me ho animuonyam. Na Aaron yɛ koom. Ɛna Mose frɛ Aaron ne genua barima Usiel ma Misael ne Elsafan bae. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, montwe mpini na mommɛsoa mo nuanom no mfiri kronkron bia nim nkɔ nsraban no akyi. Na wɔtwe bae bɛsoaa wɔn ntaadeɛ mu. Di wɔn kɔ nsraban no akyi sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Mose ka kyerɛ Aaron ne ne ma Eleasa ne Itamar sɛ, mompɛ sɛ muti na monsunsuan mo ntaadeɛ mu na moanwuwu. Na abufu ama asafo no nyinaa so. Nanso mo nuanom Israel fie nyinaa nsu ɔhye a Awurade ahyɛ yi. Na momfiri ahyiae ntomadan no ano nso na moanwuwu. Ɛfiri sɛ Awurade sra ngo no wɔ mo so. Na wɔyɔɔ sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Aaron sɛ, wo ne wo ma nyinaa ansa na mobɛhyɛne ahyiae ntomadan no mu no, monnom bobisa anaa nsa biara na moanwuwu. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu, na moahunu ade kronkron ne adeɛ a abusuo ne adeɛ a ɛho teɛ ne deɛ ɛho nteɛ ntɛm nsonsoneɛ. Na moakyerɛkyerɛ Israelfoɔ ahyɛdeɛ a Awurade nam Mose so ka kyerɛɛ wɔn no nyinaa. Na Mose kasa kyerɛɛ Aaron ne ne ma Eleasa ne Itamar wɔkaeɛ no sɛ, momfa Awurade gya afɔdeɛ mu aduane a ɛkaeɛ no na munni no apiti afɔrebɔkyia no ho. Ɛfiri sɛ yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Munni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Na yɛ Awurade gya afɔdeɛ ho kyɛfa ma wo ne wo mma. Ɛfiri sɛ saa na wahyɛ me. Na ohim yɛ ano ne ne mma soɔ serɛ no, munni no deɛ ɛhɔ teɛ. Wo ne wo mmabarima ne wo mmammaa nyinaa. Ɛfiri sɛ ɛyɛ wo kyɛfa ne wo mma kyɛfa a wɔde ama mo afiri Israelfoɔ asomdwoe afɔdeɛ mu. Masoɔ serɛ ne ohim yɛ ano na wɔmfa nka srade a wɔhyɛɛ no ho mmra, na wɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na ɛnyɛ wo deɛ ne wo mma deɛ nyɛ daa kyɛfa sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na bɔne ho afɔdeɛ papo no, Mose hwehwɛɛ no ara, na hwɛ wahye no. Na ne bo fuw Aaron ma Eleasa ne Itamar wɔkaeɛ no, na ɔkaa sɛ, adɛn nti na moanni bɔne ho afɔdeɛ no wɔ kronkronbea hɔ? Ɛfiri sɛ yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Na ɛno na wɔde ama mo sɛ monsoa asafo no musuo no, na mompata ma wɔn Awurade anim. Hwɛ, wɔamfa ne mogya no amma kronkronbea dan no mu. Anka ɛsɛ sɛ modi ne kronkronbea hɔ sɛdeɛ mehyɛɛ mo no. Na Aaron kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, ɛnɛ wɔde wɔn bɔne ho afɔdeɛ ne wɔn hye afɔdeɛ aba Awurade anim. Na ade a ɛte sɛ yie abɛto me. Na sɛ medi bɔne ho afɔdeɛ no a, ɛbɛsɔ Awurade ani anaa? Na Mose teeɛ no, ɛsɔɔ n'ani.